Baby Pia or Pia Yamini what in the year or a force of one qua Yami on the what in the year and then the penny on the side. Now, and qua Yamitia Maui. I was a show upon for sure after Yami. Hallelujah. And now 15th November. And then the penny on the side. Yanitutwana nesi afino yanoma share asie nanso kakra me no ka sei bebre wo wonka ye ho nanso wudie nyame na aye wadom enti se wonti nkom na katrama kapotwe mu a you have to be grateful to God anche bia ni ade bosumi a aye November yi so apawie ye na ye ko aye December mu ni ebedi bronya ye ni beba ye ho so na say akọ aye afefefro mu a aye the year 2025 hallelujah na mu a aye ya nyame betu ho a ebetumi awura 2025 mu no na aye praise God obi o so a anhwa na nto no enti ne nante ya ba no say ye de nyame asam a pro se o odemu se o tuka mu se o ko adwuma so so ofri adwuma ana abo and that team I did abo say Jesus is the same yesterday today and forever. Yes, you can worship me. He is the unchangeable God. Hallelujah. Amen. It's the back in Kaya King Cancer. Our Hebrew formula. Etipum yensa enchichemu enwotwe no Yesu Kristo no ara wo ho enra enne ene da pem nyina ka amen pa amen Asi Yesu Kristo no ara wo ho enra enne ene da pem nyina sa suna ye pese ye hwene abrofo no enso so aka ade afa Hebrews chapter 13 verse 8. I think so opportunity no ama yetumi enya ne yie pa ama message na ba no etumi eda ho pefe ntino obetumi afa the NIV sadio Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Mimawati asese Yesu ya yeka na wansemi on sisa. The writer of Hebrew Nemaswa o chrono and also Yesu oyo nyame bia on sisa. Hallelujah. Amen. Say you can't need a patch of say. Say yes, you are chinkwa. Jesus continues to say, Yes, Christ Ogusu a chinkwa. And the good dwara and that day obey Pierre and Kuma Musa. A person will not or cheer. A person will do a woman Jesus. And then Jesus obey you. Oh, and then until can say Jesus, I bet you. Amen. And then I have a plan. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Ogusu ayo nyame. Hallelujah. Amen. Olu age and chino. On Santa. Praise the Lord. And the baby be our. Yamawati asese Yesu Kristo egusu chinkwa Yesu Kristo egusu chinkwa ni se ultima wu awo uponi mo bamadi se ubetwane afri uponi ho minim bani a wakokoto and that day ye bae babo kokosa Yesu Kristo oyo odo ni do odo na tino. It's still the same. Hallelujah. Amen. Enti amfani poni awaye.
wumpa ebia na waye abortion ebia na wudi obi kunu ana obi yire achi anata ya ba abaka kira wo sɛ kan free wumpa ne ho na fa umpa emma Kristo. Hallelujah. Kan free wumpa ne ho na fa umpa emma Kristo. Orofo baabi biara wote enka nyame aye odo enante ya me no nka sai ni tonu egusu aye ejuma ebiri bi papa no the love of God will expand. Orofo amasa emre no anto sa mari amra oba be bu enipa atai. Hallelujah. Amen. Enti ya woye bia kairo say atamu wa hodema enipa abrabo a wo pa nyina anamo a wo tu nyina kunu sɛ da ba ko ye bebu aten orofo ne edu nipa de ne honam ayeye ne nipa de ne nipa dia ayeye ne nipa ye nyina obe busu aten. Hallelujah. Enti na Yesu Kristo wa ho sɛ tutu a ɔkyi ne tiye wama wɔntumi sɛ ɔnyɛ onyankopɔn ɛma ɛna wo a akoa te bia wo a wɔdane akoa ɔma bɔne wo a wɔdane akoa ɔma bɔnsa yɛba ha abɛka kyerɛ wo sɛ na wɔtwe mu ɛnɛ yi a Yesu ade wo kɔ adehyetie wo a ɔnom pa Jesus ade wo akɔ adehyetie. Hallelujah. Sana tumadia ya wa preside elder we enter. Ya elder Felix Apia. Oya the Church of Pentecost. North Carnation. Living Well Assembly. North Carnation District. Living Well Assembly. Papa we enter. Papa. Nyamishra. Ha otaye chipa. Nti sɛ wote fire na ɛwɔ akyire hɔ na no one say papa wɔ ntɛm ɛnkyɛ papa so ne yɛbɛbɔ mpae ɛna yɛnkasa nkyɛ koraa yɛbaeɛ bɛka kyerɛ wo sɛ yɛbaa ha ɛna bɛka kyerɛ wo sɛ saa Yesu yi a yɛka ne ho asɛm ogu so akyi anipa nkwa. Hallelujah. Jesus is serving many ɛna wo nso so wobɛbie wo mu a Bible say yɛde akoma na tipi na yɛde ano apae mu aka akɔ nkwakyeɛ ɛna dɛn sɛ wo nso de wakoma bɛgye asɛm yi a yɛde abrɛ wo yi a na wode wakoma ɛkyie de wano apae mu aka sɛ womfa Yesu sɛ wɔwu ade ne wo kra nkwakyɛfo a ɔkyeɛ ɛbɛyɛ wo dea. Amen. Me sɛ ɔkyeɛ bɛba wo fie. Yesu Kristo egusu aye enipa yie ena menim na wabrabo aye ebia no wabrabo atete asai ebia wo ton ayento ebia wo sika sam aye basa. I came to tell you today that if you give your life to Jesus, He will make something meaningful out of your life. Obema wabrabo no ayeye. Hallelujah. Ogusu ayeye nipa yi. Yes ya open. Oye nipa yi. Sikani Twitter aya onyankopon atia. Ninim ne awodi si wani so. The year 2024. Say ebi a upu wachi akosha. You have achieved nothing. And maybe not Peter ni no. Esuafo ni de wa ho wonten. What do you need here? They have used all their strength, their intellect, their might and vision. Ama yeli nyina. Na so wantumi anyi na mo bia. But bro, when Yesu Kristo di ahia, things began to change for them. And niama esesa atema. And that day is when Yesu hia. Wabra baba sesa. When Yesu hia, adwuma na enku no ebetu mpa.
When you share, and you have a quiet amount, and I can put Jesus at the mouth. Or a boy, I can put Jesus at the mouth. And to man, I was just here. Business and all. I can put Jesus at the mouth. Lord Kabasata Yandaba. Yeah, when you be said, everywhere he went, he was doing good. Almighty healer, he is a leper. When the people saw him, they started walking. Everywhere he goes, my Lord was doing good. Oh, when the people saw him, they started walking. Oh, everywhere he went, my Lord was doing good. Oh, everywhere he went, he was doing good. Oh, mighty healer, he is a leper. Oh, when the people saw him, they started walking. Oh, everywhere he went, my Lord was doing good. Jesus saves. Jesus does good. Jesus heals. Yes, Christ or son Yarawa. Sister brother, me name Yarawa tete war. Your Baba catch you yourself. Yes, Christ or son Yarawa. Your doctor name. Your doctor ain't no who yet. Why your scans are who labs are who reviews over review. You want your air catch up. Me name Yarawa tete war. Me name Yarawa and Tawuswa. But my wife has said, say yes, Christ, we are coming once. Oh, son Yarawa. And that's why Yarawa be a tete war. And Yarawa be showing the Pekiawa. Where yes, you came with Tuayarasa. But don't come where yes, you came with Tuayarasa. Amen. And Yarawa, much. And Yarawa, team. Yarawa, your food. Jesus. Yarawa, the Pekiam. Baby Pierre, I hit that. You have to be a who. You have to be a who, yeah. In the name of Jesus, be healed. Where yes, you came with Tuayarasa. Amen. Where yes, you came with Tuayarasa. Amen. Yet the yes, you went channel. Yet the wall upon you, yes, Amen. yet the wall upon you, yes, Amen. a proof you're a shady picture. Any poison in the body, your kidney disease, your liver disease, Jesus. your diabetes, Jesus. your chronic cancer. Jesus. In the name of Jesus, be healed. Amen. Obi Pierre on that one person. Jesus. Yes, Christ, son, Yarawa. Why yes, you them sorry for your one person. Amen. Why yes, you them sorry for your one person. Amen. Why yes, you them. Jesus. We speak life. Amen. We speak life. Amen. We declare life to your body. Amen. Or for baby Pia. Training. And for who pray Jesus. Kolabasataya nabalabasi ataya baba. Lekabasataya nalabaliyande. Fawa kwensha. Oh Yehovah sa. Anafawo.
Na ne mmaye a na edi kan no ɔde ne dɔbɔ no abɔ afɔre ɔde ne ho bɛbɔ afɔre ma me no bi he gave himself to us na ɔbɛsɛn abɛpiem ɔrɔfoɔ Jesus ɔbɛsɛn abɛpiem sister Yesu bɛsɛn abɛpiem nti abrabɔ a wɔbɔ nyinaa hunu sɛ Yesu bɛsɛn abɛpiem hey Yesu ɔbɛsɛn abɛpiem na ɔba ɔmo a yɛ ne tia ɔbɛfa wɔn adi wɔn akɔ ne nkyɛn ɔmo a ɛpɛɛ mu kan yɛ ɛsɛ afa Yesu sɛ yɛwurade ɛne yɛ kra nkwankyefo me nua paa me nua pɛɛma baabi bia a wowɔ a wafa Yesu yi wate saa asɛm yi Loma kabayande lima kaba nti bra enche na yemia pa ebe otako yi ebe ena de ya pa hapa da bo kokose Yesu Kristo ohwehwe okra men primu akoma ye bia oti asam ye bia we bia na we buani aguso ena de promoting sa odo ho be ma Kristo purpose your mind to give your life to Jesus. Into your sister Babuai who will lead you ama odo ho ama Jesus. Amen. Dano na ubewo Dano na mo bete Irade de ne mabako Atemuda kesiemu Enipa kekasa Nyami biani ho Jayo menkabio Edano na mubehu Edano na ubehu Edano na ubete Enipa kekasa Atebudani ho Jayo menkabio Jayo menkabio Jayo menkabio Edano na mubehu Oh wadofo Wati na miasem Eya na yefa Yesu a enya ade kese bia sa wode wa no keke be pem aka se Jesus eni agenkwa a wabewu agime ne umienu ono pe wono ne akwanya kese yakasa ne ye ma wo take it bi ma wo de akoma mpani bi animu a protocol pa obe fam nya agro na ye from aba Jesus nchen a de o man kwa na wo nkwa na ye nkwa no ono a ne sa obe pem aka se ora Yesu ono pe ni owura nti na nwumre ba bia wo gina bia ba bia wo bia ene na nkwagie aba wo fie ene ya ochina ni ho ma wo anwumre a wati asam na nkwagie ho ma wo
Ono ane sa obegye adi wo akoma na ode wa no apa mu aka asa. Ti ba bia wo bia Yesu frau. Nti obama won saso ba bia wo hye bia sa wo dem sa wo hye ba bia wo bia Yesu de wo ho. Ti we de be sra na waka di machi. Kasa oh Erade Yesu. Meda wa say sa ube wuje me nkwa me boni nti ana wuye na mi bimbo nti ana wo sorry ye nti Erade me fa ye mi wura ne me kra je nkwa sa me so da sa wujidia na waka amen kase pa Amen. Yesu de odo na ono no je ne boyefo wunya kan ya na de ama wa mo uka besa kese a wodi ko Jesus nchen asori bia yebo Yesu din wetumi akọ na ya de the Church of Pentecost ehaya ni aso next week Tuesday ko ebe program kese odofo blana ba be sohwe say Yesu oda so ma na oje adeboyefo amen